My Ghana Media TV, your number one news portal. Was always be our visit. Said all the trending news when it comes to entertainment, sports, politics, and social current affairs. Ne nyinaa no yɛde bɛma wo. Bɔ mmɔden na ne de di kan waba My Ghana Media TV so ahwɛ sɛ wobɛmia subscribe button ne so na wabɛka yɛn ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ any news update bia no yɛde tu mu a na ɔhyɛ wɔn nsa atumi aka na watie na wahwɛ de yɛkɔ so ɛwɔ ma yi mu. Na abusuafoɔ nkɔmmɔ baako a ɛnɛ yi social media no so obiara ɛdi bie especially wɔnom a wɔn nso so ɛdi amanyɔsɛm akyi no ɛne sɛ ɛyɛ Ghana mampanyini His Excellency John Dramani Mahama otu kwan kakra kopie mu ɛwɔ Gambia na nsrahwɛ a wɔkɔɔyɛ no ɛyɛ wiemhyɛn a wɔtena mu ɛde ɛkɔɔyɛ no nkurɔfoɔ gu so mu di ho nkɔmmɔ ebi mu sɛ wɔn nte aseɛ sɛ ɛnɛ yi ɔbɛkɔ akɔhan wiemhyɛn de atu kwan wɔ abere a Ghana yɛwɔ wiemhyɛn nso ɛwɔ hɔ nom na obi bebisa sɛ adɛn nti na nkɔmmɔ wei koraa nso aba sɛ ɔbɛkaeɛ a wɔ abere a Ghana anka ne yɛ mampanyini His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wɔte akonnwa kɛseɛ mu no ebire bi bae ma ne bɛka sɛ Ghana yɛ wiemhyɛn no ɛyɛ adeɛ sɛ ɔntumi ntrɛm ɛmfa ntu kwan wɔ abere a Jenny no ɛwa anaasɛ ɔntumi mfa ntu kwan nkɔ akyiri enti ɛho kɔhia sɛ ɔbɛkɔ akɔhan wiemhyɛn na watena mu de atutu kwan na ɛho nkɔmmɔ titiriw mmarahyɛbadwani ɛde ma ade hyɛ ɔmo North Town abato mpɛsua so no monyamfo okudwato abrakwa ɛneɛ mampanyin tu kwan biara ɔkɔsese na wabu ho nkɔnta na ɔde abɛto abɛɛfo ntentan so na Ghanafoɔ nso ɛdi so mu adi ho nkɔmmɔ bisa de ntina sika a wɔde ɛkɔhan ɛyɛ private jet no wɔn ma yɛmfa sɛ sika ne nsiesie Ghana yɛyɛ wiemhyɛn no nkɔmmɔ no yɛ bebree a na kyɛ sɛ ɛkɔ soɔ na ne nyinaa ka ho ɛne yɛbɛka sɛ contribute to the defeat a ɛkɔɔ so de ma ɛyɛ NPP amanyɔkuo no na Owura John Dramani Mahama aba aban mu no Ghanafoɔ expect sɛ ɔno nso bɛyisu that private jet no nso ɛde atutu kwan na Gambia Owura John Dramani Mahama kɔɔyɛ no wɔde private jet na kɔɔyɛ na private jet na wɔde kɔɔyɛ no nso no na ɛyɛ ɔno ankasa ne nua a yɛfrɛ no sɛ Ibrahim Mahama ne private jet a ɔno nso so ɛde run ne business ɛna Ghana mampanyin Owura John Dramani Mahama ɛde tu kwan na ebi mu kyerɛ mu sɛ ɔmo bɛ so mo nya mu nkyerɛmu no ɔhan yɛ anaasɛ Owura Ibrahim Mahama na ne de man so ɔmfa tu kwan na ebi mu on sɛ Ghana sɛ de yɛ amanyɔsɛm no ebi mu afa no sɛ ɔhan yɛ ɛna nkɔmmɔ bebree na egu so ɛkɔ soɔ Owura Felix Kwakye Ofosu ɔno ɛna kasa ɛde ma ɛyɛ mampanyini mpempen yi ɔhwɛ akyiri sɛ kasamafoɔ de ama aban no wɔde nkyerɛkyerɛmu de aba a wɔkyerɛ mu sɛ deɛ di kan wohwɛ Ghana yɛ mampanyini hyɛn a wɔde tu kwan no presidential jet no sɛdeɛ yɛn nyinaa nim sɛ na ɛhaw ɛwɔ ho no Owura Mahama baeɛ no wa request sɛ wɔn mo hwɛ hyɛn no so no mmra no mbebrifi no na wɔn nkyerɛ haw ɛwɔ ho na yɛnhwɛ ne siesie mu baabi akɔ akɔduru na wɔn nso hwɛ sɛ otu kwan na obetumi de akɔ a wɔkyerɛ saa nkyerɛkyerɛmu no enya mmɛka a ɛyɛ mampanyini nsa ɛno nti no na kyerɛ sɛ wɔntumi yusu saa private jet no wɔntumi yusu saa presidential jet no mfa tu kwan that's the reason why na ɛwɔ sɛ ɔpɛ another alternative and ne nua Ibrahim Mahama nso ɛma no saa akonya so me nua sɛ wotu kwan na sɛ wohia wiemhyɛn a me wiemhyɛn no wɔ hɔ etu betumi abɛfa na de akɔ tu kwan de akɔ baabi a wɔde ɛkɔ bia and wɔkyerɛ mu sɛ ɛnya adeɛ sɛ Ghana yɛtua teku sempo akaprɛba ɛde ama Owura Ibrahim Mahama wɔ ne hyɛn a yɛ mampanyin Owura John Dramani Mahama ɛde etu kwan no ɔsɛ ɛnyɛ taxpayers money enti Ghana yɛn sika a yɛde bɔ ɔman ho bra nya de sɛ ebekɔm ayi penny anaasɛ sempo akorampo ɛde ama ɛyɛ Owura Ibrahim Mahama for that trip a Owura John Dramani Mahama Ghana mampanyin wi su ne
private jet no ɛde nso ɛkɔɔyɛ eti mu a mo keka yɛ kasa nsɛm ne nyinaa no nkyerɛmu a afiri ɛyɛ the presidency aba nso ɛno no wɔkyerɛ mu sɛ wiemhyɛn no Ibrahim Mahama na ne firi n'akoma mu de maa ne nua ne sɛ ɔmfa ntu ɛyɛ ɛkwan ɛna ɔno nso so etimi ewisu yɛ ɔsɛ mpo wabere a owura John Dramani Mahama ewini ɛyɛ mampanyin abatoɔ no ɛna ne nua no yɛ n'adwene sɛ ne wiemhyɛn no ɔde bɛma ɛyɛ ne nua panyin sɛ agya otu kwan bi a ɔno nso ɛmfa ntu ɛyɛ ɛkwan yɛmfa no nso ntoɔ mɛma wetie owura Felix Kwakye Ofosu said This trip to the Gambia, why did the president travel on Jata private jet? Well, I'm sure you are aware, as if you didn't remind that President Mahama is the commander-in-chief of the Ghana Armed Forces. Since he became president, he has requested for a detailed report of the state of the communications squadron. The communications squadron is a unit within the Air Force that handles the presidential aircraft. So he has requested that they give him a brief on the state of the unit itself, that's the communications squadron, the planes under their control and what have you. That report is yet to show time. So pending the receipt of that report to determine the state of the aircraft and what have you, the president has been traveling the same way he was traveling. He has been using the data jets since he was in the position. But the most critical point that must be made is that this alternative arrangement has not in any way, shape or form cost the Ghanaian taxpayer a dime. President Mahama is mindful of the precarious economic situation we are in and therefore is minded to utilize public funds in the most prudent of ways. So he is not about to dole out millions of Ghana cedis, as used to be the case in the very recent past under the previous government, to rent expensive aircraft to sit in. This aircraft has been available to him since his base position. He has used it. Indeed, some of the bases that I referred to in the immediate aftermath of his election as president in December 2024 were undertaken with this aircraft. It has not led to any cost whatsoever to the Ghanaian taxpayer. But President Mahama is committed to using the presidential jet as soon as he gets the all clear from the communications squadron of the Ghana Air Force. Felix, is this private jet the president's personal property? Everybody knows that the private jet belongs to Mr. Ibrahim Mahama, who is a